Emwakwa abaya dase afia ni dem yentie sede nsam ni nkyeremu no etie apomuden panifo ye wa Asante mantemu ye nia wo betumi bia bodawro akere ye kwan ye befa so ama hunidie aye adwuma sebe ya yare bia anyiniti e wo mantam ne mu nititu ne Cholera yade ye ne ama ne mu so e wo eye enkran no na ahyase no Adan East mensin mu na eyi niti e wo ho a enipa ben kono e wo nkran de ene yade no bi a chewon na wato na no monsie do Adom TV Kasee etwaso yi na sentam na Dr. Patrick Kuma Boagia waya kwankyerefo a woda empomodin adwumakuo Ghana Health Services ano ade krata bi ba monten a wode kire anamontu a empomodin adwumafo etu so betu ayamtuo yade esosa bom se ayamtuo yade anyiniti wa Asante mantemu de nanso mpanifo da empomodin ano ekire se so ohun se oyonko abodwe se ehia na wasansuo ase wodie hunti ahyase etu anamo a wode bo yade ho ban e wa Asante mantemu kwankyerefo pani woda mpomodin adwumaku ano wa Asante mantemu ha eye Dr. Fred Adomako Boateng ye hu de ekoso ewo yenua ye big region ho na yenyina service ye ntenase na ye ntwe se obi beka ye market time se ebenya ba akwa na da bi enye sa na ye no nti the best thing na ye be ni se ye be kasa ekwan a nipa efaso enya sa eyemtuo yare cholera yi ebe ede na bi yetimi aye okay covid eye kasa bebia health facilities apart from Veronica ede be ni ye yasa koye soap ye de ohro yensa nti sa na ye ka kire Kumasi manyina Asante manyina se mai na nso ye mpese ba empanimfo oda mpomodin ano wa Asante mantemu ani so ade ho ne se timamufo ne wo mbeka ba kire mu na watu yade yi so sa wabra wode ensa hohoro ani apomodin mapa ho hyehye be ye adwuma Dr. Adomako Boateng ekire mu sei na wo fa cholera asema na yemtuo yare na ekwan a ena soba no ye nyina ye nim sabiu se uwobi na okuja anan na wowie bibia na wamfa nsu a etene ene samana a ohro nsa ade no won sa ho wo de chia obi wo de koto aduane bi mu ye kwan a obi befa so enya so also ye guardian ma me wo cha akra sabiu ono so jane nan na o hwehwe wi a ese wo hro nsa wo de nsu a etene ene samana a ohro nsa wei eye normal bibra wo ya ebetimi se yare no kra ewo mu anfa ma obi ohime ntawia ma ne boni firi Kumasi